Well, and then you kuada Sɛdeɛ ye kano nie ye besua de senior lecturer one ni teaching assistant. Oh my God. Ezi Sɛdeɛ kano nie. Boaz Sɛdeɛ kano nie. And then you see na agroma mi bisa CJ baako. Bizarre. Boaz so betum ha mache na wa mam ya po na betra ha ya bubusa ba kwa. Enyo na odi atudua. Una wa introduce. Na you free show no so. Kan ni na kan fa. Na ka hwene. Obisa mi bisa say adage. Allergy. Adage bi wo. Enra dwuma na yedi ye no. Adage ye de. Papa sa adage o chire mu ana. Me chire mu na no kura gine se okai na oka. Ezanze ni utie ye no ekai. Ndi se yen so e ka chire no. Oh ne e kan se adage ye asemfua bi asemtiawa bi anase baby a yenya bu ya na yenya kan ye pa no aha kasakwa ebi tire bi kasakwa tire bi ye be e kire no ho ase okay ene ehu anya tan ene ne mfato ho anura okay pam ne ehu anya tan ene msa ti sadia meyi mani kura na manti ya na me stress anka allergies so wona one doctor akosan di nkomo sisi ya akan no allergy no mo kan na boapa na emum ne onte brofo nkwa akiri no ne nchase ne sen allergy anya nsanyare o ana debi nyansa yare ne hye so kwa wiwie achiwade okay obi wo ho a achiwade okay obi wo ho a odi bribi abonse nsoa ati agunu hu nyina se do kaso ko wi kusie ya makasa samna se ona o so o kano ata o wi kusie ye kwaye adwuma achemtafo amamre dwumadi na nwumre no yapon me no nenam mo eti allergy ne o mu se achiwade asetire nyina nya allergy ne mo allergy nso ko wie achiwade ade bi wa wo de kan wano a ne ebeto no mpe ne de was okay masem bi se dikan obi se mi bisa infant oh infant so nipa infant infant ye abotafoa nge no a nyame adaroma wabe pie ne wiase a ne maame de na ba no o ya abotafoa if is 0 ekopem 12 months na je say if free na ekopem say obedi afi no ya abotafoa na baby say baby no ya won ne no ene oye abotafoa oye infant okay if free dum you no eno so baby sa if free dum you no kono baby sa na yes maybe sa okay maybe sa toddler obi so bisa okay if free afi aye bosumi dum you no akopem fie miensa 12 months ono no ye toddler no na akan no eye abodoma nyame abono a ode na aba bedom ye one na nenam na no ho anika o yeso onante no ate ahwe no ne ade a toddler english no kirase yi pa toddling around oh ye kan team na wabo ho no asore ne ade otehwe mpendu we nya no open mpeni motehwe asema ba toddler abodoma okay obi zabio obi so bisa say school age school going age okay no kwasem ni nursery sije se otie bi baba metio nursery and kindergarten en sheda anyi school mo fra tro school free num eko it is school going age no oya akwada abofra yen akuapemfo yesu oya abofra akwada ye ka sa efri nge na befem sa bre nyina no yen hye da nto omundin se we abamu a we aba onyina eye nkwada na mo efri enum akopem dum yinu no na fe ya chipia ka se we oya kwada oya abofra akuapem mesifo no se oya kwada enti efi abodoma yakom motofo afi yesi oya kwada obesan be bisa ne toso nan obi bisa teenager teenager no ye abiawa female abiawa
ekuapem abaya abayowa ne nyinaa ɛyɛ kasakro na kyerɛ sɛ afei ofiri emfie dumiensa ekopem dunkuno teenager sije we teenager sana hojo pa medadin obobo medadin onye baako ozi enko so okra na me free teenage na ho hawo pa enti ene ya hwe infant ne aka se infant ya botafo ya hwe toddler yesi abodoma afi abofra anase akwada eye nia afi wahyase ku school fi mfie num kopem mfie duminu efi dumien sa kopem dunkono eye teenager we English kasemu aho na yitimi kase fi we oye abawa anase we oye abemu wa nti na no se de na wo kire 25 mo de kwa o ye mfanto se du samre na asa nipa no bo break gas wonte ha ene ene by popular request ya kwahye ase fi yi onyame ya adoma o kine chi fiada ye beto aso akopem se akokora pusu a okuta poma ne abrewo okuta poma etiane ya hwe enan edikan na ka enan eto aso bi sɛdeɛ yɛka ne nie sɛdeɛ yɛka ne nie sɛdeɛ yɛka no enie